kakra ne paso de aba prese kakra ba je ne kakra entimi nse fie sa tumanya live ejuma efie seja onya time kakra awadi wani ai ya mi anka mate de desuso osi obalande communion center 14 June Bomodiana cooperative so and it's here of our mate de wine. Bye.